Good morning, everybody. I name country also be a baddest time abo. Mede gyina baabi a mewɔ na mede kyea amansan nyina. Me nuanom Ghanafoɔ, mesoro nipa a yɛwɔ asase so. Sɛ yie a wɔyɛ a yɛasim the year 2025 yi. Sɛ mobɛtie mu a, mesoro wiase nyinaa, mama yɛ mpaebɔ mu ɛnyɛ dene. Meni bere a mede mu ma message a ɛyɛ me mepem de bɛma message. Na okra meyɛ madwen sɛ mete message a I don't have time sɛ mede bɛkɔ social media because of what? Yɛngye bibi ni. Ade konti a meka sasa no yɛngye bibi ni. Baasi sɛ adeɛ na sie wie na yɛayɛ mehunu yɛ anka. Kwasea so no bie na ka sɛ oh mehunu yɛ anka. 2025 yɛ yasim no. Stars a mowɔ Ghana. Woni star bi a share message we ma ne nto no. Anya stars nko a wiase nyina. Message we wuo a ebepie mu no ɛyɛ dangerous. Nipa de omo befifrim ɛwɔ man Ghana mu no. Nipa titru a ye ni dida omo ani no. Wodi beba so no. Na wuo no so onkoye sɛ yare bo a ɔde wɔ kɔto na awotwe no. Ana bosome nti mesoro nipa biara wa wo sika wo ye hiani o bompaye every percent day fa protect ohun na 2025 ya manfo afa ne easy enye easy nipa bi wo wa wo ne nam nne wani na no so ade be kya no pa beti ewu medi nyakopon pa bia kyew message wa abeti no share man ntu nua eye very serious menkasa mfa ni agro cause me ankasa kura no me bo me home paye 24 hours because it happen bia wo abrabom anye se bia me meti message na na me be yese o me de entimi nkame ebetima akame etima akame nua bi obetima akame busuani bi nti me soro mo ma ya ni nyedene na mo TikTok na mo soro a mo de aye ntokwa kon no se mo de beba be di atem no mo no beba be kon ntokwa no mo fo mo mpaye mo ho na afiwe enya afepa 2025 o pass we ameka no market mo fa message we na mo ntwere nto me se ni patitro be free wo Ghana no obe bia ho January na ese ka me ye message no ba me bu ni easy ti me suro biara asemu ya meka no momfa ni agro me da biara sese wo betie message we na wo be ma no ehia wo e wo abrabom